Afia, hwɛ bɛba wɔ fɛfɛɛfɛ a Nyame ahyira wo kamakama sɔɔ no sei. Ei, nti wo papa kɔfa wo firi Nkran ɛmo abɛtena sɛbe akura yi ase ɛde wo gyegye taku ne sɛmpo a kaprɛ ne Kwame obi ne kotoku mu. Nti Afia ɛyɛ. Ɛda no firi kuro kɛseɛ mu aba ha. 20 Ghana pɛ na ɔwɔ dan. Hwɛ m'ani abere o, mese mɛyɛ business, ɛdan no so masiesie mu awie, makɔtɔ mpa ne fan, matwi mu paint ɛna matwerɛ ne mu kama ɛfa akme. Ei! Na mmom ekurom ha paa saa na moteɛ. Fa wo ho bɛn. Agya, ɛfa wo ho bɛn. Wei deɛ waba a, gya so gya so, ɛkyɛ a na ɛdwo. Sɛ Nana abɛtua ne sika ato hɔ o, Odi kura bɛtua ne sika ato hɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔne wo da. Wa disturb me aa, enti yɛnkɔ na memfa nkɔma no sisi a na ɔnte ne ka fast. Yɛtu firi Nana no hɔ a, na yɛkɔ Assembly man hɔ. Sɛ Assembly man no nso wie wo wie a, na yɛkɔ Information Center wura no hɔ sɛ ɛyɛ nnidisoɔ nnidisoɔ. Asɔre no koraa wada no. Ɛma ne haw. Wie a ɔmbɛwe wo ne hia no ataadeɛ no deɛ mede yɛ deɛn? Mesrɛ wo ɔhene no, ɔno ne ho baa no ɔteatea mu, enti protect wo ho. Hwɛ wo ti yie. Manya no information sɛ yɛse ne ho baa no ɔkeka amanfoɔ worɔtorɔ. Nti sɛ menya kwan mɛma ase ka ahyɛ wo ho. Ei! Saa wofo sɛ nipa gyimi. Wo ba mpo nka bɛfa me kɔ sɔfo. Asɔfoɔ no aba. Papa bɛ na ɛwɔ mu. Wɔn a wɔgyegye mma drawers no bi hɔ na wobɛso wo kɔ ana? Wobɛyɛ dɛn na woahu no? Wonim sika amanfoɔ atua? Agya mesrɛ wo mekɔgya mpa. Asɔfoɔ akɛseɛ akɛseɛ, sɔfoɔ obi nim, abetua 500 million, asatoma abɔfoɔ, abetua sesene million. Kyerɛ abosom nyinaa ba ha sɛ wɔbɛtua na kyerɛ abosom deɛ meka kyerɛ sɛ ɔno deɛ mepɛ abosomsɛm nti wɔmfiri hɔ nkɔ. Mpakyɛ wobɛyɛ full time anaasɛ short time? Mpakyɛ short time mekɔ baabi nti mepɛ ntɛm pa. Ɛne yɛ 20 Ghana. Papa mabrɛ o mabrɛ ɛdɛn bɛrima mba me nkyɛn ɛna ɛnyɛ 30 40. Ɛne sɛ sɛ woyɛ me nneɛma nyinaa asɛe. Papa ɛmbrɛ ase baako bi a ɔka wo ma ɔmo bae no papa ne ho bɔ ɛbɔ. Ne ho bɔ wa ka kyerɛ me sɛ nipa no aba na ɔno ba bɛda na ne ho bɔ wa ka kyerɛ me. Ka mɛkyerɛ ne kwasea mɛkyerɛ ne kwasea mpanin ase paa akyerɛ no ne kwasea mpanin waba na na obi ba bɛda wo 500,000 nti wo nware wo kankankan wo ho tutututu wabɔ dam woyɛ akufo ado ei mɛma duasa ne wo da na wayɛ deɛ ei kokoro kɛseɛ mu kɔhwɛ nkena abɔnten so ɔba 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 bɛsɛ tumi kuntunu hɔ mɛma fa ne saa 83 hours no onwie. Ee papa. Ei! Wate, wonim kaa matɔ ama wo? Matɔ kaa kɛseɛ a yɛfrɛ no Uber. Papa, Uber ɔnyɛ kɛse o. Uber bɛyɛ sei. Na Uber deɛ mede yɛ dɛn? Baako bi aba, metutu bɔ ma papa ɛnka ho. Na sɛ saa kaa no bi na wopɛ deɛ na gye sɛ da ko mmarima pem fa wo o. Hwan? Wo! Ei! Me na meka kyerɛ wo, gye sɛ mmarima no fa wo ara ma afei koraa no yɛde bi firifiri. Obi a ɔnni sika no ɔno ɔba abɛdɛɛdɛɛ, obi nya sika no ɔbɛtua. Ei! Abɛtra mɛka kɔ asɛm sɛ wopɛ bɔga bɔga proof ka wopɛ bɔga proof ka. Na mokɔɔ dɔkta no kɔsii sɛn? Hey! Ɔmbɛyɛ dɛ ahu. Si ɛka kyerɛ w'aso ɔden wahu deɛ adwaman ayɛ wo. Awurade madi nsɛmfo paa o mayɛ a ma yadeɛ abɛyɛ me bɛyi sɛ meba yi na sɛ wahyɛ ayɛ tumi akora ti kurom kama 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 bɔ ne bra ɛna mekɔfa akora yi de ne baayɛ ɛna mama no abɛbɔ ahyɛ wo sɛ sɛ kurom ha mɛmɛ wɔ ha nyinaa ne nada deɛ wamfa no yɛ asɛm bere maa no bɔ wo nsoso a wopere dodo afei a maka kyerɛ wo maka kyerɛ wo sɛ yadeɛ a yɛayɛ wo yi ɛyɛ yadeɛ a ɛsaa nipa worɔfrɔf ɛmɛtena me nkyɛn meka wo mmua wosɔ yɛ wobɛsi me nkyɛn wopɛ sɛ wode yadeɛ no yɛ me Ɛne didi ndi se. Dwuma nkurɔfoɔ na di me no. Na wo ne nnipa mmiɛnsa nko da.